Bro, Adama, I am quite fond of him. Yes, and okay. And you may be coswas, young for any for more in the what. Hey, you are not the man. Just when you face the coma, I feel penny for a young man, and you walk. Continue, and call your share. Look, said the intimate now, my yama, and catch you. You trust a bonny and winning. I be the You are no pain. Oba, Boba. And then here, hey, You soon. Boba, Dear me, by you with Papa Jenny, how? hey, Bono, Abu Franco Casa. Do work at Jenny, Papa. Tata, or Baba Busan. You might be cool, dear, but in your class, no question. 7 million Yabofa. If I coin be so, a no answer on Kana command to you. Some said it to be a doing from the secret. Just Lula, said you may see. Lula, I'm one see. I don't know ya, o ma many country. A quas and panay. As you be doing like sir. The cook do fear Jeddah if you see. Probeso. Bampa, Miss Weffin and Yasa Banadi and Abu Yakao. I'm trying to say, anyhow. The was it, I am a papa no. Hey, Papa Frab. Now some can say, the end of the work with some can see. Look, I also sit down. I dare me with our papa by let it say. The Bruba woman, Eddie Median is so. A Bruba just said a bian in free Jano. One man wanted by the net is saying, I can't see there be. May your papa Diane. Nepo klase nye kaze jawa wade betana wo buchi a wo na odi so na de na ne papa beku ne buchi a ho so akwaka sa asem dia wo so fi papa fie nko oro papa wo no papa wu so onima niwa asem kese dia se bi to me ni ma fo asem bi to me mu sa me mutimi vim amagbe ko si bra me kwa hayo ora na ni ha jase na me ni mo ti awo ha jase e di ko si ani na me twi mo ti awe ba na ma bon ka me twene ba ma boni kaw me twene ba ma boni kaw me afam na kaw nura ya se na me we nura dan kula sana ati apakam nura ani oba me fie wa buchi ani nyina me twetwam ayewu me asam to ba nim fie ho nura asam kase no waka no se bi ya bo na nani adina o ti bi ya no ho bone okre enu kwa titiru enu ma me to safre wo wa okay ane me fa ne ma nyina ma be pa na na dweno on free onko wa ye no hu so me wura me ba wiase ne ma mienu aye me ye wiase pa iruwa na wadi jaye eni sa se mi o kai e be shi na me ko asebi me ti ha bo fra ne bai akoma wura oba wa kan ko chile na wura be ni dey that's wura sebi ni mani siko ni na abo fra no na wa obi wa no kai no se ya nka no kure anche no ahwa no yi no bone wura me fra ma na ka ni asemo anyone pe kwan bi so na nya bo fra no nkasa ewa echire ewa kwen wo kache no eno ye sense ye bedada na dwene na de ne fa e be shina koma kache ewa o ma me nyim wo be kana nsa na otwa mu awo me sin kwa ha ba mu ase mekọ kwa wo wura mu eti ya wo wura ma na ti se wada ne aboa ye duwa no ewa ya wo no kwa ya se o ma me ahụ besi wa so okofa se se ni wa fu twi fo bi jai o se mi wura be se ne ya ma mfa na bia na da bi be hia me yele ko tu se ametinga mi me la wo se besi ba he ede he dia akora ye me asema bi kan wa se ni ya mwana moni biye asema na me ya be ma so ni asema aka bi me mi ntwa no fa me kan okora che no be kwa eyese ne che me twa no kontoku na edi ya wo ni wura na ko fi sisi ya no ase so me wasi ni na wasi asema no mo je kafra ko fi ko fi jasi
Hey, about your head. Papa. Papa, when you're over. Mom, let me see you. I'm not sure who see you. I'm going to. Hey, Danwa. Yeah. Na mimi wakunya na. I'm in Sinatra. Oh. Ye Monica. Danwa. Edi asa. Mama. Upeche di se. Eye me ba sewa. Osola okoya abodomo o. Ah? Sewa koya abodomo nana. Ah? O se kai? Osola ya abodomo no oko. Yee! Enti onyina edua onyina kesi ebubu ampanimfu odwane no. Eno no asukwa no ma. Ahire gina sa adua no so. O hia no kora. Dabi. Na sewa brakatu. Onim se yiwe a ye dei kokko sekitiri ho a apa na emfu biem no. Afe so ne e maso antakra mu anyina adwane. Na sa yiwe no so eno no apatu preku akogina asoso maku. Anye. Nkogina so. Edua akwaku na se adi awu ntakuma ntena se ntonko. Na ya konhwe se edua no okoteta de abafia ba bedi agro. Bedi agro. No abwa kasese anum. He, akoma to ye. Se wa de me ame dia. Mene ne bekasa wate. Mene ne bekasa. Ebi onim se sa yiwan no, ene de yi kokko sekitiri ho. Amani tiri yem. Enka na bena ho kranka wonfa na kampeso akogina no so ososo maku. Jai ma me wate. Asem sra abodwe se no so ne me a wate. Nana. Nchemeko. Yo. So da o mane nkasa mate. Bibi okọ ne de hot no. Enye se e hot do ankasa. Mate. Eto de ko why? Nkasa abofra ampa ya abofra. Ha! Obodomo num. Ko twa master da ho abie nanum. Ya hyem lasem obi anche no yonko nwiti. Nanum ana akwa kodi agro. Inde so ka tuma kan wa ka tum. Onye na adwen se wo chew. Menu di komo bebre. Na se ba na me ba ha me for do asema ha woni na se. O ma me abitu se boni da ko tomo che. Adum. So bin kan si be ma be bi no na yini. Si de tocha. Adum. Kan bi chire me. Ebe se bia me hawo. Adum. Ni menya kwa na kan me we fiu. Menya me da na me so ho dai bi. Menya na me nyino ho bi. So adum. Ma je se de makoma ne ma adwene. Ni nipa de abetumi bia. E wentimi fiu. Jem from so se ne do wan. Yo de ye me no ase adum. O ma hu se yen from so se me do. Na so me makoma mu no me hu ni se ayo do kan na mo ma anya from so. Si awa santo fia no ma. Chawa. Ba jai sa de. Si ku nso a ku musio. Adum. Di adia. Si adon kwa na won wu me ho a. Odo ase me da to nim anya ba ko nim ni. Nya me nsa. Me ni unshai ni san kombu bi pa. Me de mene ke kakra aburudu. Adum. Ate. Ntiamo. Enko se ba ko fo o che dan fo. O kwa won ti ndome e ma yen ware. Aje se me so me do obi. So me ni odo bia e ma o sa. So wo ho. Tiye se bia ma sheda na. Ni twitwe wo mu ana de bisa. Ni odo ma. Adum. Sira wati maso. Waka asema na ni ya. Chana mo to be ba me tuo. Kena opese me.
ɛdeɛ na meyɛ a menti ama wɔbɛdɔ me sɛdeɛ medɔ wo no mesrɛ adom mesrɛ ma atamfo nyame mesrɛ Sorry. I don't know what to do. Sorry. ɛma atamfo nyame adom mentumi nhyɛ ho nkɔfɔ ɔbaa foforɔ da ɛsɛ akora makoma no madwene me no bibi adom mesrɛ so hwɛ na no mmani mesrɛ ɛna kora ma mete wonti me ho asɛmbɔne biara adom so a menyɛ basabasa sɛ bisi m'anim koraa na ɛsan akɔ no akoraa menkyere nkɔkɔmma adom gye ne si kwan sɛ wode makoma bi akɔ adom gye ne si kwan Yeah, Mom. Send your wood on and I'm going to make you. Sam is meaning you do be a man. I feel that do it. adom It's my say. You'll be fine. You'll be fine. You'll be fine. What are sorry? Sorry. Sorry, maybe some more happened yesterday. Say, Ubi who say, my boy, and you could do. I will don't want me pay. What are you sorry? Why? Sorry. Sorry. I don't need to say. Brother. Hey! I'm going to go in place. One part of my baby too. I mean, yes, it's a one part of two house. Yes, Papa, what a woman. I don't know much no count. hey! Yeah, quite able. Papa can make a man walk after. You not catch the copy so about while in a crown. The Bemana who while or police one round copy. Yes, I'm not catching. Now, if I don't know, I shall bonus. Meaning, kind of, my why is it? I say, me, I catch you. Come back and come no correct. You are now, maybe over. So, me man cannot cry to the one. We need a back of cry. I don't think I was a couple. Papa, I'm person calling mammy. Watching baby and papa and yanni. No croyum. Papa, I don't know how. Enemy to Pasaka. Papa, come on. I'm Papa. Yes, I was Papa. Australia, and I'm new baby. There were. Me ba se me no ba bidin komo ka. Ai. Se mpani se, emre kisa na nanu mfuni anom. Ani na fe ne samanko. Memma oyefi. Afi mpani fo so se, dompe akotwa amasa, awi agyan ne wantumi anwe no. Saka ma botla sa dompe na enya yenti. Emaru efi, afrafanto. So nyanka sempo e wona tabu mu a, ontumi nante okode mfra mamu da. Me pese me kire sei. Menya ne ntie se osole a obodon hwena no honom eho e na ode atwa apia a wote etwitwi wo so sewa ye se bi mpredie se ni frani se woni wonyina na ni frani wo hu wonni to de ne seka na senka se wo hu anu wo hu sa wo no wonni mu hwe kura de ma yetu bodon fi kodie mu eye nkwala mmienu ekowuto na bobo ano enu krampa woti kurom no wansuro tie ni yie emi mpedi ata se bi kwatwa amansa ne simbofo no krampo nyamfifi ye no krampo no pataku no wache nawe enna ofifi simbofo no ohwe ajata krampo be di ago nanim sewa oya bofre bia oda makoma pono so pa se bibi toa ahwe mekuta hwiri enti enam se me no ba be kasa obodon hwena no honom mesrawo piapia na esi honom no yecha enkwankwatena asie die muchi wo se unye kwakuo nwafa bodon piapia so akwa bibie
Israel. And yes, be a mate yet now. You know, Cassa moves a baby, Ogun, a water. Israel. Obodom, what done now so the young know that you quite win it. You need pa. What done now so they know that Bodom but pet to any. It is said you to my bravo be Ezra that you know, or the chokra. And grown Hobby. Would you say your baby in group grandpa, and my baba breast and never breast them me group? We are to pay for what it? Israel. Bragatu. I'm powerful. Minisai, a clam a catch you. Ubeki, and grown coho. A bobby did go baby and soon bedroom. But you also was soon bedroom, no yabo flinty. And now this was soon bedroom. You Jim now walk on. You could dear groom, what or being far being say, on to me to Jim, 7 previous, in no bed that. And ye, and continue no other. What it? Hey, Brackety. Miss me that is what it? No question, man, my bruno. I have from copying by the daddy. What it? I'm powerful, no. When you said it, Your queer bit in a first one. Obama and no, I'm watching you. I don't. Said you bet me to be a few, head of a fresh. It's you to an few. The family means Tiam was he ho. Ah? Okay, the old one, I don't the deal. Now, the American officer and Carol said, and you're better man. So, open a door. If you want a door, and I thought, we just tell me, and you don't want to deal with it. Your canoe, not so for more. Hey, Adana, I don't play. I don't. I'm not for you. Oh, one of you, Diablo. I don't know where they are. You, others are maybe here. Maybe here. To Pasaka. I to Pasaka. You are very much. I don't know what it. Can I repay on a mental kick? I don't know why. Come so many believe papa. Mina wa ile busuo na hili tiko wa okofa Ma okuduro. yeje nese ejo ombe wali o baba empenye se edai ewaso ye dai no na waso enipa na amadan anya aso senti apese okoboro ahun komo na me na obetwetwe bie ya na nukure bie wa asim no nei me ohu Papa, that's ye tiene se o mame oye mi yonko breboa ni ne konna ekrana na o mame nyinse o so me be yemienu eko nine so na ya de bebo papa to ti ade ni didi wo si mu che ana nananom to wonsa ade frɛ no ɛnam so maame hyɛ wo maame bɔ sɛ ɛnyɛ sumaye mu nsɛm o me ne ne mi ntam ɛda abɛtɔ fam nyɛɛ ne ba no
Na mehwɛ wo kɔpem sɛ ba mu wu bɛto ne nsa ayɛ dɛ. Mehwɛ wo. Na mennim kwa yɛfaa so a borɔnsam bayifoɔ yɛne wuo wei burowa ɛtee saa asɛm wɔ yi a nei wɔde ka wɔ no. Nti ɛyɛ nokwasɛm sɛ ɛnyɛ me bɛrima mu ba ankasa ɛne wo. Nanso ɛnsɛ hwee. Papa, Yadwo. ne wo sɛ nka aka nɔkorɛ ho kyerɛ me. Meka akyerɛ ama ade agyedeɛ yi. Wɔkakɔnya no papa aba anaa? Bi na sɛ wohu nɔkorɛ he a ɔno ɔhene ma ada wo ho so wɔ ho. Nka Da ho so ayɛ deɛ yi. ka ne no nyɛ pinido wɔ fie hɔ Dabi. papa. Durowa ni akyɛdeɛ wɔ m'agyapadeɛ mu. Adwena me ne akoma a mewɔ wɔ wo ho no, ebi na mewɔ wɔ durowa ho. Wote fie hɔ mɛdidi, mɛnom, mɛdwale, mɛsɔre, nyɛ wɔn na wosom me. Na de wapɔtɔ ama na afei wokyerɛ sɛ odi bom. Ɛma wei ɛmɛyɛ sum, ɛmɛyɛ wɔ haw, ɛmɛda wo tirim. Kɔpem sɛ wosom adekyeɛ wɔ ha asi asase yi so a wagya wo kɔnseɛ bi wɔ nsa ama bio. Ɔdɔ a mekyerɛkyerɛ wo so nkyerɛ sɛ mafa wo sɛ abaawa. Mabaawa no. Na afei ade. Yɛ a wama wo yɛ ayɛ ade so ama wa, ɛno nti wobɛkɔ boro. Papa yi mede wayɛ ado na nam bɛnhyira wo. Sɛ woanyɛ bibi akora mama hu sɛ nyam papa ne wo. Papa, saa mpayifoɔ yɛbɛbɛn abɛka yɛ no koro wo no ma ahu pa. Saa bɛka sɛ agya bi wɔ agya piti ase no. Menam tia no. Wɔyɛ no korɛ. Mene. Sɛ dɔ a woyi kyerɛ nkoraa nyɛ bi no woyi kyerɛ durowa mpo. Mewura hɔ. Yɛtɛ ne sɛ ɛma wo yɛnya asodie ma wo. Wate? Ɛma wosom so nsesa. Ɛma wo ne yɛ ɛnsesa ɛnwene sɛ ɛmpo meyɛ kɔsi kyena awie yɛ koraa na ɛnyɛ magya ankasa no. Ɛna wo ho aboa kɔmfam. Akokɔ hwane na yɛne Fredi a no wɔkɔɔ ni hɔ. Sɛ nei wo sɛ waa wopɛ sɛ wokɔɔ maame hɔ a mehyira wo kɔsɛkɔsɛ na wokɔ. Nanso mfa saa asɛm wei so ɛma me ne wo ntam ɔdɔ na wɔ hɔ ne nsɛ. Ɛna mfa nkɔdi nkɔmmɔ so wɔ abɔntene. Yɛka asɛm kyerɛ wa so a na wano na ateɛ no. Wate? Sɛ mete asɛm wɔ kurom ha nipa biara no na nyɛ durowa na akɔka no baabi foforɔ ama megyina so ne na di. Na yɛ wɔ na aka yɛ a ɔdɔ a mewɔ ma no ɛbɛyɛ me ya. Papa menka nkyerɛ bia. Papa menka. Papa mekora yɛbɔre he ne nya wo. Wate? Bɛdase. Nhyɛ ɔbɔ. Sɛ nso dɔnye a wɔyɛ ntan sɛ agya ne ɔban. Saa dɔnye ɔbɛkɔ so agyina hɔ a. Ɛno a ne yɛbɛkɔ so atoa so akɔpem sɛ nananom bɛbɛto bɛnsa afro anaasɛ bɛbɛto bɛnsa afrɛ. Papa ɔbɛyɛ magya saa akɔpem sɛ wiase bɛkɔ awie. Wate? Bɛdase. Bɔbɔba afam me. Yeah. Papa yɛmpa aduom na mene watie. Nika sɛ wowɔ a wo bɔne a wotoo baabi nka. Tam kɛseɛ bi ɛne hɔ a wɔasase so a bɛka ku amena mu a ɛmpie. Yɛ na nipa gye wɔ wiase. Na susu da sɛ da bi sei asɛm wɔ bɛpie abɔntene. Ti ampa sɛ wowɔ a wo bɔne a wotoo baabi nka ne durowa amatene baabi nka.